Frato ye mantem no mani enko mfimfim bantem no mani ekwa akogina apa dentra west bensi no emuna wodoma hinkro ne diaso na adwadefo bia wodom diaso echiremu a sade ne amabo hura ne ehuri kwasoro ne hadwen wofiri di dwa no wo chiremu anya ne enoma ne bo ne kakra so sabredo betimi akase sade ama so bumu no amadwade na wodie no wonhye da nyamfa so papa bia emfiri so nti wosre penimfo se ne ama obeye bema ne ama bo aba fom no wonhwe no wonye Adwadefo a wonum ewo Diaso ewo Upper Dentra West Mensini a ewo Finfini Mantemu ene Adom Kasee amane boni Mohammed Radiu den Rasco enkomo twetwemu ene wonum editu dwa se wonum edetoto kane ho a wonum dwa no hunu sokura wonum kiremu a sanse woni ama wokofa begu honom manfo emeto ntino ibewi akire no na de se wo sign de ko ba bia wokofa no a ne nyina ede nsinsuanso obone ababejai wonum sikasem so ya kwaje busia ana ye didi dwa ya ntonti ya kwa ni etete cause busia for ba ya nya ni enye ye ya tena fie ntena ya tena dom so ntena ani ye wo mtibi kura for ma ye bedom a ye bone ma no bo a mo e ba beto no wo so ntimi nto e sa se ye kokuma se ne yakofa ni bo eden yesu ya ba ni e bobo no no mo ba ye ka no mo aja gu no mo ko ye ba ye tititi ya no ma hu sa ni asase sako de ni ye ma be di mpo no eden ti ye sra nana o ya hu bibi ma ye ni yesu ye bedom ntade o Omani eti mo mani nya ni mane board ko fani mana mo ntwa ya babu sia omo die sike ye hu so omo babni adwane afofron so kasaye mu ene ode to waban ani mu se ebeya eniama ema wonum adwaton de ebo ekosoro no won hwe enye nsesan wo mu no won tete so ma wonum se de ebeya wokofa ni ama ebegudwo mu honom a obenya atofo ama wonum wato ya ni nyina beboa ama wonum abrabo etumi akonkan taxi ne hia because obi ko fra no tra ma no ne na so bo mari na taxi eso a o so be chaguso ama me enso akofa enso ye ton so no o se nse chaguso ne ton do ba ton so ba ne board nti no on to no ko ento mo taxi no so ma ye ama empanyfo na nkofa no ma fra bo chiba no ndu kwa ka chere na ado se mesuma kwa na ka chere ne se ya sori sika no so de dan na so kwa mo die market wemu ya ba me ba na sam obetu adena enta obetna no pa kopuma nyumra ye nto hwe no aso na akọ wo ba kakra obenya lori fembo ndi go fenti amada ko fiye ye ma kompa wunya aduane bo na ada ma omedi etu kwa kacha na ado se ya sole sika no so na nso ye bula